mienu so biem kana cho bema kofro bofum pa bema so ketwa wo yipebre a ofri asokọ mampon so koma po akomne na nakwa akura no yakopene kura bia wa asokọ mampon kakra na fidi da no ya ben eno so ya asem foforo nanso so batampa ko ye no obi abedia dance ese ni dimpa fidi so da eno na chese samampa na duru babia ye to no bedin anoti babia kene cho bema ewo bia no ye be ka kire no se nyame emfane nsie yie kopem se ye nyina ibehyiam ewo Abraham kokum enya asam keto akra ofusa wa wose adaka wonka kokotema mini wose abetia esijaso sikofan so sikofan ideas ye ko ede akoyanim wo mra samwa atranse odifo pokwabra David waje nadwa ohene yire mame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia aje nadwa orafo meka se bronya bosom yatoso enkron no ne da etoso edu eba konene 11th September 2023 basa ya domokutwa nso ne nankanso wono ene boss adaway chief executive producer majumadie bema usu kantan kranka ekoba jasi sempre muka producers no sa ena bansu ne de hye kwakuyeboa ono so eka producers no watafrija aduana bana na ya mensa abrampa eka producers no wono a ene di bonkum hene na wo chichi fidie mfruma edema Asem Mpe Nipa jumadie no na wukọ MC awa school fees ebo juma ima ewo ho Sompa adidie ka kire obi wo munyina eka ho a na eso Kevin wono oyata Kevin no oyata omotafusu no omose papa enya asem keto munyina aka ho na social media handles Facebook, YouTube and Twitter no yene nam so eno to odofo meka tell say subscribe on say na afufuro hwebi wontie bi emfa free ho kofro bofo pa ba maso keto me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntifosuo menam tie adwam nam dia Asem Mpe Nipa ko bose asase so dro driver and a touchline ko a kansampian ne kampian omna samoa kwaku yade afede o yade afede na me mfa ncha kese ma yatifu okay omo wa ma no ne ene omo kumasia ne omo chichi benchen omo afeo omo afemi na Oforisuo yale ya nse obi bo na nwom bi aja ko ni mo acha o se yade yo yade ya se edi kan no yankopon ona ye se de na se ma no ko so ne basa yi adoma sebe ukoti ne ho na obopa kokomoti enye yi sa eti yabre ewo kwa bi so na abaso bode nso be kwa ma me amenwa ne mo amo Asem Mpe Nipa ene Sompa dwumayefo nyina especially me amenwa pani afani say o man hene Yaw Adubuache me gidi ye se na no pampa ebo no Sompa na me ma no omo ka so mo fa nsuo nkosi na me ma ne de kind nsuo kosi TV nsuo dada nchen wo ha no me de abro dada yesu moja na ya na edumre bi ade bi a ye bi afagide ta akire oh yes men ka se sebe yeyi nyankopon asi nchen na emom nsuo ne de kosi no enyamidi ne boye ene de kosi ho gidie Oforisuo na banifo se wu ni waye beba ya hwe ya da wom wu de empale nyina nanso amafo ya de meka na majanwan okobubudi an we akonya asem na emom abrochefo de mamobudi ya mame dora okay mame dora wo US okay wonne ne ma me amenwa ma no awofrema okay ene me amenwa bema me wo fa se me bibia bema ikwa dabi wo US awofrema nwa bema ai oh kwaku se wu nyine o wo de ni din beba na se okwa me boni din che o sisi
na de na me de me refi de nka kwa ku se wunyine amodru I want na na ufiri ma mo kono konto kwa se ye bo mu din no na ya won ko ade ase se de ne ho ato no oh se do ayo wa te se din ye bo wate na ye be koso ne ada minim no da na omo nipa se ye be ko no ma da mas ya da mo so ase okay so mo promise na ya adwuma okay na your friends said that she be me bim okay that she be I say free he ko brunya no de ko brunya ide brunya ni isa ne ko no so far no eye nyankopon adom kasa ne na enya ide but minim say ya bai na me me fa boss body nso ma me nwa po kwabra no bomba ya bia na mom ya na ekiti bi o mete se wiase no no ma bu o sana o bomba yo me se me fa boss body kamera pa ya de na po bla asem wo kwamra me dodo me so nyenye ne boko me dodo me se mpa ba aye adwuma na mum aya na edu me be na ekiti bi manya ne tie se wo se me so la na me de nyame ni pe di agro na watram me Debbie me patro me be so na o te radio so kompa min kasasa okay min kasasa etu famra aboso bode no ne kese pa nkoma me dase nkoma na ofo so ba madiduma nso me wo fie na me ho keka me se na me tie mo okay du me be na fa telephone na ma frɛ pokobra du me be na ma frɛ be ma uzu fafa du me be na ma frɛ chese ade ye mabufu kakra na ho ye nkɔ na so du me bia woni me American na so sa na sese ba ene de na me koma nkom nyamye ne dankan ka me tu kakra ba so be American mehu na so ye papa ni nti sebe ya ye se ye ka ade aboa no a ye ne e wa na pese be retim enti de asibia no nyame tia because me da ho na nipa frɛ me awo mo no na nye se na nyamo na mudi ani mu na ye dai na akodru baabi me se sebe de nyame pe na wo ye papa ni nti me pese me ko bebre because ye re enti aseda kase nkoma Sompa atiefu nyina o ma ya de man 88 fan club wo mu nyina se me wo fie o mo frem 1 week ya me di ni fie chese nya asem ketwa ye da mu nyina se se de ye be kajagum okay anwode no ho ai okay na ensem ho okay ensem se ye nkoi ana yakọ ye wuram ai be wuram na me fa we mati fotew ye be ka kire wiase nyina na anwumri se etie nyantie nya achesoa ena Sompa Asem Mpe Nipa no yen yaye obatampa sebem praduasa se o ma no ebi nye kura no ye wa na wo mu o na wo se wo hwe wo mu yie enkra kese a efiri ye papa wo hwe mu ru aso ye eba ne se ena wie kro no akra de achopa emma Asem Mpe Nipa kiu se osre ye ya ye makwai na omesamuru yade akoda no wanya de nanso so no ba bia ya pa cha wakoduro no ato na koma so na muru ntumi koye adwuma na on fa nhwe ne maame efiri se ne maame no kasa no obekasa ye no atimi no papa na ne baba ko yare se we na be mane sa akona no ne ko basa kwa bi so no na antwa yie enso de akoda ne mfom so ache no na wofre akoda ne hunhum mu no ofre muru hunhum mu no one ni di nkomo na enye muru ono ane koho amanfu bi ene tutugu na sum enom de ne koho epe kakrama ne tu ne botom eno nti kwa awoko ye na enye kwa akwasa eno nti no ye makwai na omesamuru yade na asemu aba no kwa ku ubedi adanse ya se dru ba bi kwa na ese ke yi apawa we to nchen na so no yakwa yo ba tampa no de yenhwe na yemfa muru asem no yentina ni kura no koye na dwuma se yekase yedu obi atia wanhwe ya na yanye papa o se ye na nyame fa so di hira ye me mo de da na mo yusu mo lo story no se me ko no me ho dodo me na me be free ha no o se me de message bi ma se mo case yin to nchen ache so fosu ni mo ya me kai baby amakwa nante pokwa de nyina abre na woni sofo pokwa bra de mo abre chenkrofobia se mo kura mo ko nkaka mo ko kontokwa so even so me bo ayede akwankyere no ko na wo hwe me si boy ya wisu no ebetuma ye obi twoba nchansi boy de akwankyere na ye ka che obi sa akwankyere
huhu nanim na emu ma nsuo ebi so fam ebe ye den Oforisuo etese wa bo amuno bo muno adobia ni di mu da o etese wa ko ba bi ne sifa pete ko o me ko manager ne me ko manager ye dance me ko manager ye dance ni anya bo bi aso kwa o dabi na bo nu kwa fe fahin oh dia fe na me kan se ye de ne yo na ade ye me ya kakra ne se mo re ye de wo ba before and after no before no wo kasa kra na no pem friends e Mikey ni nyina ya wonhuru hwe na fe de beneficial ba ye bete ba ira wo na ko ba de sei eti ye de ya papa kasa ye ni ase bia na konto na pe e na homa so no ye de ye ye ho asuo se beboa ko that day kra ye use molo story no ye time pa ho me ye ko sre mpanifo ofia e mo ma another time e de so e pona kaka na ko bodu ba ko nya bibia mo ase ya boko o ba obeji obibi in fact that day de nya mia no kwani me hwe na otea na wo wusu bema atuka no wono jejo ababa beso mu na utime toche no afede ko wiase a na the credit ne ko mobi baby afa ye nwia no ye ni asem baby afa ye no ye ni asem nanso ewiase ade wo bi na wie bi etise papa na kasa eye ye hu kwa be fa so na next time no nipa fanya de sua baby a chechira bo no na edan ye sane no Oforisuo we dem am fansia okay pokwa sesia no papa ye nam ye fidi kese wi so ekohu no ne o de message aba no kura na ye ne sere o se na oto ba bi toto bombo se Sompa Asem Mpe Nipa nyame na ye hwanya ene ko penipa kura ne kwati moru na ni sa na ne bo ye afu ntino o ka mo no a na asem nyina ne se o de nani ato moru maame eti obehwe na wa manani na te na wakoye adwuma de akohwe maame no na ofirimu fia akoda akura nam ho ana obi pa na sum kura obi jama nako enti asem aba no po ye nyina yeso mutwe sede ye dwendwene ho no ene meet ye course no ngese ye nyina no masa moa ye nyina transe ye nyina yintum sebe so banye kura na ntese uniba enti ye nyina ebeja tire ne papa kasa na one e won kransa so chia pa ma geneso so wo show life kra na yenwa ba nurse Josephine so kokobin awon se nursing theater mam ye chiao so ta ye chipa nya mishra e chise mecheda bodini e do fosie ye ni bibia aka de e ka ne se nyakopon ye da na se ewiase nyina ne adofo nyina ati se yen ana ye status ye bunkotubi obejo o ma samu obunkotogi sabe na areho mi ko bunkotogi for what menya mamba nye papa ban nye mi ko di obi atem na ye bunkotogi wa ha ka de ko fosu so reflective so bunkotogi ye host by na so bende eso ba na ye go so obeje de obetwa obe afutu no wona nam ti ye nyina yenim se ye nyina ye record e ba wiase hu bi da mi hu bi da na ache na nipa na oyensa no sebe ya pa acho no aba no abete what has he hu bi da me ba wiase me hu bi da oh na watwi ya papa ne so obete no ahye ni monyam kese papa ye nti asode a ye di penipo dabi aha ye wo adwuma ni ye kan kire obi se wo mra ne amati na ni ma no ene mpo no so obi de kodada ne yade kura bedan ya ye ni sa tumi no dabi agese ye pesofo a wo hye wo nam malam a wo hye wo nam dusini a wo hye wo nam ne de ama no kada cho be ma kan Asem bi wo se dusini esa yade ahaba no nyo ne boy yo dabi nyakopon eti safo no na ye da wo mu eti enam sa a chopa no so na papa no twi ni ti a ohwe moru no enu ti no ko yo mo jamazi o bone be no maye emunfu def bone be no maye omun konkotete o mano omun konkotete o mano o me nwere omko ye crusade ho akura no mo nya bone bia na omun timi nkasa tuwe die nkulai jamasi def school of def akropon so anifrafo no ani okwe crusade timi enu kura wa yade Oforisuo first day on se me kase me say any a different wo de won kasa wo hwe se malaria kura ba so na wuti ye wo ya onum duru no ansa na enko na won kasa fa ho bi ye ni on se no obi kuntoko na ne kokko ba
pa baby obebo bia no on fa ho but o wia na o pa na chono no it obo ni kwa eti papa no kura no wa ade o because ni no baby odi gu ye meka che se wori gu so mu a woni problem but odi gu anwe mu a obebra ansa na yeye enti wa ya ade mi amfa credit ko bo bia o se no man nyina mbebo ya baso media next week me ne o man pan de media ni bia no o metwe ka ose efiri sa break no wa so betumi atenate kosi yawada yo ani o da bato so want me until it's a Friday to be on TV no so abrante mo roba fia no ntimi nyese obi an TV no baby a chief producer wusu nam no eno di na chie no ye ko Facebook no e Sompa 93.1 Sompa TV Ghana that Wednesday ni YouTube no enso Wednesday no we Tuesday no Tuesday no Tuesday no asa na dey ba be piem ya wada ye dey be piem ya wada ya dey be piem wada ya wada Tuesday no nie Wusu jan so hu no eti so amefo ye ni adanse ye kra no a ye wa adanse ye wo so ame ye wa adanse ye okotoko ye ni adanse ye kra no a fa ko amoro twika no ye wa adanse fo ho enti wo bibia no a wo se moro na agina ho no ousu si won chia no wa chia no obi ahwe obi afusa se satam no a moro kra papa no sane ade o ka so akobusum bi ho no yemusa se no akọ spiritual father bi wa na me ofosu ye ade we sie pe adanse enti we adanse be na chance ade we obi anani afira be bi obi ko se di machi obi wo hu ofosu ade du me bi wan kasa no chance na ade du me bi akatawani yes de wani afira no ya Sompa ya wo de du me bi akatawani na se do se obehu kwan a hu kwan edu no ma bi ho na mo mi fesi fato no ma Ghana abante wo ban na ye ne yete no sebe we ye ni ba bia onye yabusu na ni nyina kwa ka ko shimbra eti de pese ka cham atiefo na mansan a omo hwe TV se so obi ko je ba bi ka so no na sebe se ya what minim sa de na akoba so kwa e meta kwa ade yi ni eni ya pa chaw wo de pa mo chaw o ma daruma kwa ku de fa ni nyina shi yesra de nyina sa ade we even ya yi kura no ya yi friend say ye general manager wonu kwa ni moro di nkomo achia no o se ne what color dey aye dai ne de ba sem biem ne batim nyina black na eni no so ya white ko jina so me abusa se ka se ko no cho se ka kese na ka keto na me dia ukuoda no na fe de ba biem ya we obi kwaji we credit ato no na ya wada nso kra me si jamase enkura no mo school def no wo munya boni bia o enkura keteketo munya boni bia we de enkote o manu munyai ye life ho de ne kasa akuropon e bia ne frefra wo munya boni bia adu tama ye nyina se ye transumdue ma moment transumdue se ye wie ne so obekọ ho asole ya wonko na mumye nya na fe de abre ade ba sem biem kwa ku de ko ba ne se papa no se wo frɛ moro hunhum moro 7 prabiasa enye wono anadwene no manfo bi na befa na ye dai ede ne ko ho enu ti enu ogina so eti ne maami asem edu mebu ani panso yusu boss kakra me tie ofosu se kasa me fa sika me twa wa me fa ntwa wo me jisika de kwa sika sa de kwa me se me fa ntwa wo edu me bi yusu boss kakra bibi a chichira boa no me se nya wo e ho na ye dai yesane no se de o mo la yi se papa no kura na anya hwibiem kura na papa no wa ya aha kura wo de ko TV no so a ofira chire ba no wusu se baby a magina no brane be bamme na sa ni mo mu de se bebre o enye ne mpaso so na mo ko ya abonten ka no ayi wusu kwa okoto che no na ye hwe se mo lo tama wo ba fia me se atiefo mo hwe ye maame no ma no mo gudam esu e pa maame papa e chaw ye papa mo pa ne chaw wo mema nyina ti ni suo ni ye wie samre am na badu samre ya na mo se ye nkasa ne ye nkoka de asam awa video wo so na ye te nkoka de asam wa video wo so obeka nipa ne gina Facebook ni YouTube no ene mpa ye messages na se ba mo phone no so no obi kura se ye nya molo life kura ma no maza no eboni aye everything me de moro do that day no se na ko beto me a ka me won me joso nsi fo so nko because na abufu ofosu hwe ya wo ofosu ye na na tia na etufo ye kan sam cha manfo so bi so ko hwe nkwa
na nipa kro no so ade ko hwe wo aya wo so wo patem obi ko drum kire bo no wo ka na odru na nani so nani nte wo so hwe ne ya ebi ni me baba ya branch bi afa no ya afori hu me no se de asie ni and am say kwa bi so no duru ba bi adem fom so obeche na sabin preduas amoro nyankopon na boy yesu nyankopon na boy na yete nani ni wie no besa akwa eboni bi mu a so beba ha me ahwe ya papa ne say obi na ye say ebi a influence no ba ye fa kwanya we so se duru me bi ampa e wo ho me madu obi a chia ko wi base baby atwi koke man twi bi ba for say me de wa koke base only say ade a me ye ya ese me dwene hu se scatter sia me kopɛ de ho ye be cheme ye box we should box so obi kura na ye was busa say anifra Oforisuo nye yise sa o oh yeah hwe wiase ade ye wo wiase anifra wo yire kura ho akono kura wo hu wo ma ho ofe kura wo hu ha yesi bibia si Ghana no bia Ghana o yire ye kokko dada se obi hu so ye kokko o ba se no yire edru me bia hu se mo ye fe so sa bro ti atama no ye yaketesia no na wo nyini bayi wo se na nkwamwa no na honam ni peja so ti ase ye ne nte dem sa na ye hwe ni sa ba nwa ba se so se na so ti ase aha nyodia eti de ya pese akasi nyana se moro na yire no ebi ebedru me bi na ho aye fe ebede ni wo wani afra ebede ni wo umai wo mu nyina ebede ni wo eti se wani afra wanu akodi unkwasi asem wanu akodi unkwasi asem o jatia ye kofia moro nyamolo na ne ne ba tamo wusu ko ko interview mai bi kasai ba na ni pa bi ntina so se akwa ne koko ebi na start no wo se akwa wonye ni papa omuade ebi na start no molo onye careful no mra fom ne papa na sabe ya ni amanfo bu nkotodwe su ya papa ye nsa kana no papa ne amra de hwase ye wie ne so obekwa na sole onko na sole ti ade asem no Oforisuo manfa me kasa ne bi sia na video ba ko beto so okay abrewatia Oforisuo ma miti ansa na bebem no obi be kase na Asem Mpe Nipa na morui but ye pese ye meye nipa hunu se ye fa nipa ho ye pese ye ma manfo ni wiase nyina hu se Sompa Asem Mpe Nipa no ye fa nipa ho se moro no hu ade a seven previous no obetumi aboa na busua wo kwa bi so ne maame titiriu maame no ton pan no ai maame no se wo so pan no na maame tia avreko na ne baba akoso ankasa ka abono ama wo yare ewusirem enti moro no ene koba ada no ose ba akoda da mu nti we nso koka ho a enti na papa ne se ode nani eto maame no na wati moro ani no akoka ka na kina biem akina ebiem maame tia ntie o Oforisuo be ma yanchia yetiefo nyina na Facebook na ne abena go dust oso omona Samoa is back until last week ne kasa wan kasa ni nyina no ye de ni nyina yo se na ye man more time na ne de obo ko na ni until omona Samoa wadofo se wonu mafio papa ye ne me ko menhia epotem ho baabi na se omu bisa wasesa omu frɛ wo ho teseme so ohu ye ne de waba na wapuru mu no eno asante man pokrom se na yi omu no dwada obeba na so dwada mete na wapuru ni mu ma obi ehu se obenti ne gesem na eye nuanom a wonom so ye tiefo ne yahwefo ne nyina no wonom so de ma Facebook fo ne nyina so se wonom afi no Oforisuo be ma ewiase wo hwe no ho ade wo bi na awie bi ena biem so no edua bi etodua bi so ansa na edu nkwase onsa da meka se eduro ho ni ya na bo aduro ba ne nyina mu no na nsa wo de asem bi ba wo se patafo ye dey odiaba patafo diaba ye patafo ye diaba enti na ye papa no se ya na Yesu frɛ ye papa ne pa ne cho ne wo no anka se atwa ne ho se oyi anka se ya ye bi de nipa be ya ne ya ye no so ko TV no so aye ko moro fie ho sure me chief producer ne ko me na mi kura camera no they say chief producer si moro ni na chi okay moro ni na chi mo de mo hwɛ moro ni na chi hwɛ moro eno watu na ye musa se satan na spiritual father way ye musa se satan wa wo to che no na spiritual father no way ya asem sebe Oforisuo be ma nsem bi wo ho a ye di akire pia ho ye bejai papa yo no enti e wo se yetimi eka se eka ma ye patafo ye di aba wo de so obi bedome ye na Yakopon kun wa oti asefo ye kwa bedome ma ba fa drums Oforisuo be ma
ye wo enipa bi wo ho a ho ewi aso bia ne ba bia wo free kwaku de wo sere oh me ma befa akonga say ti ayete ofo so be ma ye ni hwe e wo ye ho nanso no esan se nyankopon abasa nyankopon nim se ade na ye no dwumadie na ye de no hwe se me ka kira wo se asofo bi no mu a menim wo no mo da betimi abo voice note bi wa ha se no mo a nipa ba miensa menim wo mo da but voice note mo de bi so mo mienu so mo nkyiro mo kira kwan ba ko de o kire na kira kwan woni ba bi owo owo tamale to ye sofo panyin okay Osei de ye no ye hwe ye ni mo ten de ye fi se ye abo amanfo na ye adwuma pa no omo nyina ade omo pai botai ye chi mienu de omo so omo nka ba bi omo frevo omo messages ni nyina omo ye voice note na de ma me Friday na ye pon ye no ba ko de ba Friday ba ko de ba Saturday na enu atamale ni na on de wo kire na kira kwan etiti ayete ase no mo no se wotiri mu fan ya cha ma wo we de won chew da ena se sabio mi medidi wo da chi enya propro wa wo ena man sesa na bia se bia wo ga se ntatia ba be fu mu da chi ntino ene wansra e ba wo fie me fa hwede bia ma wo fie what dey make na se what dey make na me fa me mawe ya hwede bia wo fie eno aga se me de wansra ba be gu ho eno tiri se ye fi se adwuma na ye tu ye ho asi wo se ye de aboa nipa no so obi tinche no so obedome ye na ofo so be ma so wo je mekra ye wo mu free mu a wonsa me nya bie mu nya dai ensa anyi bie ena bie mu so no odim kata to bie mu so no de nyame ahia no wuntimi no me no odome me krampo na bia meka se no emfa hira ba sai be fa nche I am not throwing a challenge, but me can't so much the nipa. Ewi aso ni se wutimi kura kumia. Utimi bo me dam, utimi dome me masebi. Manu so anasa me nsa kwa na me ya pucheche sei krampo na ofo so be ma. Eno na eno achi no de be na obenya. De na obenya. Wo de patafo di abaya je atum. Den obi do me. Ena muna samoa de make e won tamase. O e kata cho be ma ti ase a. Obakasa no omra samwa bia mpasa me de ne ma fa nti wontima obi antimi no ye eti me ka se me kwawi anwa eye ahwede wo obi afikyire ena makoja wansere go na nipa no watimi me se wotiri mo fan a kira ma anya dai enti de bebie ti de me ka no watima se eti me ka ma na kosi se ye wa ha se be bo nipa edwuma we se ye tu ho che but ye se ye no ye yonko se ye ho Bible anka se ye no obi ntan ye ho yankasa ne ye doye ho nanso no ye se wo yonko danso anya dai ene wo da eti ye ka kire obi amanate ase se Asem Mpe Nipa ye betra dwumade yi so ye mpe obi din se ye enye obi anim guase na obi abodi akekenti ne ye wa ase nom se ye bebo ni that's our focus eno so de ye di akire ye ma obi emenane ye focus na se baby ye ni hwe no enko kire baby foforo we are always focusing to also enne me de se me ko baby wo frɛ ba homa so se papa say na yenya wo adwene ne sen ɛna me se bi se de sofo kan ye no se obagya ne nan ana se wogya ne nagu srɛ so a se bi ye pepa ye ntwa nto ntwene ɛna me kan patafo so di aba de se ya na me fan se ye patafo ye pedi wo pedi ye nso a wo brɛ edisa basa abanesa wo fa nyame ye woni mo fosu ye wo fie ni wa no ma me ka sembi asofofo ye na obi any problem yenti mo se obi anso ni problem mo na se mo boa ye ko ka we nke ba mo ho ne ya kwaje mo to da bia na nke bia mo afre te ka kirefo na mo da pe bia difo na na abomofo na nka no mo ti asem na makoka me ka kire mo hwe ye wo fie ni wa Fox FM akatecha we wurade be bia wo bia nyame fa kranse abrati sofo bi se wo bom ai mami bi bayi o wusu so be kaya asem wo anya asem ketu o mi na me so sofo nsade ni dwane ye ena maame ne mase yate ye maame ya bayi eti sofo so obetimi edan atutu abompa ye so metuma wo maame na maame ne matu ka free nkan betu me kai sasa force anaju bi ye program sofo yi beja ne dundum bibia na sofo so obetimi abompa ye ama maame no aka nanu mase biko katacha se wotimi kansam amfa wano hunu ka ti se wo beka de a ene ye bibi maame na nsi nanum no wanka ai na sofu ye so le na sofu gira ho ye man platform no bompa ye ya ko fa maame ni free studio abesi aba
studio bi ayo second studio ansa na studio bi o ho no na maami gira ho no bompa ya ni amane kwa no bompa ya na maami mensu ja bonten na maami ne to na o se ndi wo bompa ya no so fo ne se wo bompa ya maami ne be fo maami ne twa hwa kana no musam ha edu me bia ho Yesu Kristo ade ye nsore ne challenge won pe o obegu ani mas ana nyankopon no bompa yisa afedie no akache na kolo ne bae ko se maame na abu awia okoya maame se o se sei o se ma so abu awia na to me nwe sofia bompa ya afede time na ekoi afede sofi wa bre kura say ya obepia bonti maame me so agasi na o se fox no back door bi ya fasi ayo me na de sofi ni gane ye bi to nyame kanya sa dia merci ni coat ni shoe to na me de sofi nam pampa ho nam se sofi kan wo se hen fa na kwada na ne ho pe nam se mu dua butoto nyame ka de na kire kwa kuma me kan kire sabe producer asofo bi wo Ghana ha se Yesu Kristo ojo obi abusuani no ni obi awo fa no ye nyina ye dia ye nyina ye dia obi so le amema o mema o kire me so re konso ye nim se me come mountains na me jansam twa dwuma na ma ba be fa bible a dia me bompa ya nyankopon ne ba Jesus Christ on be nante bia anyo kapre se o be fa ba mo titua sika ebi no de Yesu Kristo di Sompa FM ma ka jo se nyankopon Yesu Kristo wa ma right ma men kan se ba konkyere emre bi Fox FM owusu mu akwankyere ye wo hwa nwumri bi bobefo ndo ko tete no nim se be na obi ma men aba o se unua na asem o kan no abam de na ne na ase ebre no wo ka asem no mo ma akwankyere em se kai kononwu ho ba bi na akoda no yare twere wa hye nkwa ma na be wodi akwankyere no tum ofosu nyankopon ni nipa ye wotima se edumre bi na akofro ka ofosu hwe edumre bi ahun okofro ka eni bi kasa cho se kai menfo madamfu bi okofro ka oduo na ka no obi abon cross ono so pentema kodu ntempa kwa adwuma na wante ase eno ni nipa no wa beto me sia de me ka be sa ho ana wa ka na maame second one betu sia de kofo ana kofo ka no ofosu wo mu kwa ni mu du ba bi na ka na nka wo fo no na ka na da ya ne nipa gugu na hwehwewiem edu be be nyankopon ni nipa kasa na ka kronfo se bo kobokro no a awurade maame nkomre na wakoba nyankopon o ma nipa mere eti edu me bi ho no ma ye be sre na kwa me prophet wo dai mo me wo prophet emre bi achinjie bi bai kantan kranka na ne yire nyem ne firstborn opie ko baaye eno se wo na obewo na tam na pa ho kakra na yire se me defo asem ko sa sem wi abawa hana eye me dance ni trodo o so be me bi o fa ni bia no awonye mi mo so be no e pa ho da o tie me me fa ho ma me fa ho ma papa e pa ho o me hana di komo e pa ho na mante no e pa ho e ti tam be na wo no be ba bi na se wo yire o fa no pa no wanyam na o hwe ni mood na da bi o de no ho den ane na musa no ono ane kai ono ane obana dia dance obana dia dance so be makrofo ba yekrofo o dia dance kama be be yekrofo be ati kaka se obutu ne mpa na nim no so we no bewo 30 minutes obompa ya wo aka na ye o ko fa ka bla so so obompa ya pa empire bo o so okra ye ngoma me da nya ngoma o so okra ye ngoma obi onu tipika chem se me meru so dem na nsu to ono anti o so anti aso na emum no ohu ade mbe bi ho a do ka no ekwa bi so me ne ya hwe hwe ma men ka se na wo ka se bi se Yesu Kristo na nyankopon ye obi ade dabi Muhammad ye obi ade Brantia bi sina na kwaku agye the second or say please tell us the story so that we can understand your submission emsa fe no abetom and to say the ebobo hu ni nyina na se on shada hu ntim pacho molo asem no na tim kakra kire no abrantie wadawroma yenim wa na di dwuma yeyim totwe nye na papa no a woti moro ani no sa papa no na aka kire se Sompa Asem Mpe Nipa wono akwa de achopes amayen se seven produce am branti moro ani amon ho sem na waye no wamfa ni die amayen se ye boawo ama wani ate
nama fidi kesi we so na wakwa gina so nda bia mentumi modin na ogu animu ase na sofo no kra so obedome yen yeso enya ohwe o drums had to onwom no edaso sisi ho ye mesesa o mic su kra watemase enti no papa ne se wode achopa ma eno na ye meeting a so tie fiada na broti akra se mayi me ho afirim na yeso so no ye praia ya kan ye ho abom se ba ko firim anyeye enti ne ye meeting no na wo se ye ko bankrom na ye tie ase na ye papa no timuro ani edema no enu to ama ye da se efiri sa abre ya adwada kosi ya wada no wa so wotumi abetumi atrete anya sa de efiri ho ko memene da kora no Asem Mpe Nipa ba be ya adwuma memene da atimuro ani ese wa hwe kora ye nya no sa weekdays e be ye no memene da ate ani no ama wiase nyina na ba bi obekwa ne na ase asore ne ye de mfa ho ye nkwaji obi anya nkopon ta ye ni ase ye we nya nkopon de ne ye adwuma na mom se wo so badome ye ya se ye Israel dombema eye Abraham nyankopon esom ne bi na osom de a na ye Isaac nyankopon na ye David nyankopon de ntumi nye hu maka nkyerɛwo because ye nyina ne papa ne sa nyame no sa nyame ne kura ya we se ye kura no ye nkasa ntia o titi Yesu Kristo o se mudi mashade na muji media mo be de chen me Yesu Kristo de be meboa masa ye tie nyankwada sa o ye nyankwada sa bitimi kwa swale na so fire dey aye America se matinani ana se 7 pedro say wo ebubuafo ni agi ni wheel o ba fia no asa bebubu ye hu bi da tu ko ka se nkwada me ba ko bonke ba ya na mpanifo bi hwe mo ka se bi yo efrei ba nyese nyankopɔ tumi ni wo ba nyame tumi wo edum be bia mo mi mfesi fato no mabel ye ne agi nyame di ye nyini ni kura ye se ye agi mi kura no ho me wana de mai nyankopɔ se prepared an kam no me ne betima koto ka kromu an ka sikafo bia kotu ni na gugu mo fie eti nyankopɔ agi ni di bonke fra brochire ba ye so e ma me bi de ni ko stadium isu hwe ko hwe no wanya ya lesa eno jese nyame ni ho nyankopɔ tre ne sa oni brim ba edrum me bi ho ma de ene ye be ye no ya de boyefo kora na mu ya sofofo a mu mwa yen se panifo ma te se bibi na mo me so kora no me to aso na ka ye fo na ko ba bibi sa ye nya obone na o ja ba bi sa o ba o dum ye akosi fa o dum ya dan o bi atumi no mo bia eti honorable panel members mo dawruma semoru nanino semo James say papa ente emaya mon kan say yeah omna someone can patrol kwakuna why you want food David obuafu kakra oh me nya me papa me de mani ato na can't you say so mo lo de kenya ne abie mo it is akabi but what is akabi eti say mo nyina mo ye firi makoma say de moro ye na antwa yie enti no ye papa ye bie kwan o meti moro ani ne wiase nyina hu se Sompa Asem Mpe Nipa nya agudie ne die ne mom nipa ho do ne wa ye nka say amen oh that's it na bra wadawruma yetie program ya na ona bubako oben ona bo Canada Japan aye fe no Osei Aboagye epacho MPP asiedu nketia aha ye wura se nketia tutie abo message no na say you tententu empirifo wenyine etie yen eti yadamu ina ase ya mumla mesu yesisim kakramai ana be mamboa ne nam do sen kwan ona bo de wo hwe yen yes wo hwe yen ya de wasi nkran wasi dwumadi ne free the beginning ene na wo nyina wo hwe nyina kama na wo ya ne amon sem eti bra wo de tu dwa ya wa me nyina agese se amen ye ye ne de nim se ekomo bi yes ya da wasi ene mpanifo mun kan kire mpanifo se Asem Mpe Nipa yesisi no omla misum no mun pegya yen ekene bina yentemu nka wo be na metimi ya me ka se bibi tato bra na mutimi anya mo da no empanifo mi no abo mu di de ka se so otie na me ka se wo be ka se wo se ne de ntino ebia ye ka kra ya bon moro hu na me ona busane bla me number na kobre bo na be basane bla comment e fu ayi
akwancha mu ko ya nti nsuo to a mu ko ku ewai raise you ntini nya na ya fama papa we was ya fama we ni ya kan finfi ona bo se bo atin sanibra ententem na wo be ni no konya petekosu wo se wo dua bi wo ha wo ko ba bi na se dua ni nya wa wo ko bosun bi ase nkoko due ai unya kwa yima wo be ni wanya unya ebini na de nyame adom papa yi etiefo so ne fa na ase mo amafo so na kwa hu aponche ne tie mienu pen dabi aso kura eno so ya asem e wo brekum aponche tie mienu ofum na o da je so de ntatia kura ma o ko fa ne so bi da bia da brekum bia da makotena ho pen e won so no se nso bi da o ko ba bia Methodist secondary school ne wo no ofum na ya se kusia ya chi na nimu no so a hwenka ne ho onye mmere ye ne metimanya bi onye mmere wo fa bibia ntin no ne metimanya what ma say so obechi madafu bi yen bi wo fie kama ko Dabi enwura mu de no pe enwura mu de o chi no wa bla de hona mo kan ya onye mmere oba no aye mmere de wa de be sa akọ be wo yesu so ade chi acha na enu na wo ko abrotie ye fu bi ka sa asem che wo twuma kwa wo wo kun ate se ono yirete no do akọ station bi ni ebusa no wo ni ukruti 5 million kron kan bi da ebusa so obeje se meje 500 million ada obi so obeje 100 billion 100 billion what the sanction beto so we nim now mo fa maki dis kama obi a kai okay yanko efa enko yanim enti de akwa kosi no dem eno ote enti moru 7 preduasa ye de form so afiri no enti ye papa so abie kwan se efiri ne ko ni fiada so no wo beti moru ani no ama wiase nyina ye dai ehu eno nti no timoro no amuhu ne saa no se wo hu ade kakra na se moro no beka no kora nyisi ka bi ni apa ama na hye ni botomu a Sompa Asem Mpe Nipa nam ye yensa so enyo bia ne te nanie ti nipa ye bone kramponti na Yankopon soma ne doba ba akopɛ ya ne hu ni asem e ma ne ba ye so hu awi se ye beka se chenchina ye be so mutwa ye fanche da bi entimi nya sente no ya so ye papa asem ne mo ye kra ya dana se ono ankasa asa atwa ne ho a oso opese wo ye ana se no so odi besi gya so anoa no so ene e baji si wo nya sa wo ye nipa bia nanse o so mi mu empaye alhamdulillah rabbi aramina arrahman rahim maliki yawmidin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in idina salata mustaqim salatan dazina amta alaihim garu madubi alaihim wa idore amen e baba ko wo resakisa that o ka say for so my friend nan empaye na say wo oye and o sa ma me ade bi se and they higher kwan yes it wo ya de bi atobo na no so Yankopon ada romance yenya ya papa ne bompa ye yenya godfather yenya godfather for dodo okay enuti ena yafutu semtiawa ye bone tofa ede amamo eti yase kobia asante kotokose akokɔ 90 aba na enkumba akokɔ 90 aba na enkumba sana sante kasa ne akamfo so se akoda jane nan ana se wodwonso edugu ne nane na jansa nan so a wo pepa na wontwantwene hwono so adika ka kire yen se empa ye kase a Nyankopon ye bo edema no Jesus Christ by empa ya wo kire Kristofo nyina ne fa baby na me be wide ama adasa na nwumre o forgive us our trespasses. Was say, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Anuti wodofo se wo hwa asem kakaka wo ya mediato famua. Na wo se wo bibia da se de ye gya no dem from so efiri ye no. Saa na ye nso so no. Yemfa emfiri afoforo wo mu a omo be komite anaso mbe yem from so edi etia ye. Eno tia na futu semu amede ma wo eye tiawa sa abo kokuo kon se dia na bre watia kano no yem fam from so enche so biche obi tie na so a empo watia okra no ka chense won kafra na yem fam from so mfiri na se wo dem from so firi a na won fa bibia enye dai
enche na futu semu a mede bema mu titititia na ye ko akoye nim de wo ba no anya atenase de wo ba no anya atenase panipa me mo akwa ba nipa cho meje oso udin de say nipa cho ye frame kwa me bedi de Osei kwa me bedi de ne kwa me say wa asem ade be say denim de ne be ha me pa o because me am hwe na o 10 years ay Yaw boy 6 feet who you say Sompa who you 6 feet nipa cho kwa me nshada nya ma anwi se mi ku kafra wate me ka say nemom se nyame ye wadom na oto ne safre wa wo mo mbebo wa mo mbayi wadaka yisom susu fufuro ko so ye sesi pepepa jesi etu amna no man ko be 8 no wadaka no so ye no be 7.5 said ya wo bekom wo so wa aduane be pa na ape me pe fufu na no na abedie me ma me so na kaye nkwaye di nsuo na eye enti epikura na ye de kakra gu mu na ne na won sen no bedi de dia na edo ebepie Sompa Asem Mpe Nipa nwumire that's mpanimfo a ye hyemu ha so ama me kwanya se me nkasa kakra me pam canopy e woda aban na me koye ma me bi adwuma bi ma na wo me na boadi usi canopy ana pam canopy me pam canopy wana we install it oye and ade ni nyina so wana ye me bibia okay no we dani am ne adwuma ho okay se bi am dia na me de ne dia ma na jo na me so ma ye me dia nti ewia na yakọ fese am nipa kro okay me ba cho nti me koye adwuma no ma no koye na 11 December 2001 ma adwuma no ebo ho kakra di be 6 months na mframa fa na adwuma no bubui na o sa frɛ me na me sa kɔ back kɔ fese ma no na o se mframa sa bubu no nti afide ohia adwuma no biem ohia ni sika na me se adwuma ma me ne frɛ no sei pa cho ma me ne de nim ne din why adwuma na ma no adwuma no ma ya ma na wie bi aju sika awie pa cho an eno o se mframa bubu no abubu adwuma no nti na say natural disaster enti mframa bubu no no o sei wo se ma mfa ne ma papa anya ma no akobusa nti ma mfa ne papa anya adwuma na ma no nti ohia ni sika na me so ma me adwuma de anya ne sa adwuma ni yetimi ye obi die so obi wa be 15 tan mframa bubu no the cancer won tia se ti sa de anka me ntua half no ntua half eno kwa me ne twembelai ti obi atie na me so mi nipa matia se me ne madam fu bi na bai wani ho no o ma me sika ka na me di so so na de ma sister bi to ho na me friend last week bana ma na se no mpa ta da ma usika na so mi ntua half na ye ready ti mpesen ka me ne sister na de bi no di adanse bedi dey wa se memu ntrema me adwuma no waye akosi canopy na ma no wotena ase ye adwuma wotena ase 6 months no ye de adwuma provision store ena wasia ma na watena ase ajiska fine ena wo so watua okantu de wo kɔ a wo to adwuma so me ye me adwuma me go me wo se mframa bubu no nti mframa bubu no nti wo mpebiem na nti ka badumo no omo canopy akase no enti yakoya katacho ye ne kamframa fa ne bibu ya natural disaster ayomaka to so oginisika yentie o pato na oye ne se ne adwuma no ma yenti wontu have na mso ntu have mse mate ase half na ye ready ama me se me de command o so mpebu hia ne sika nya na mse sa de amente ase me so da bia metie na mse me de bedan penimfo na mse metie de mbeka masem nyina no wa asem na etia na canopy no osi edikai bubui edika bubu fa na akoye ye be 6 months time na mse me place bia me sa fa we dani wo me na ha hospital nchen wo dani na no first one na bubu ye no otua woka pato da bi sika kro no a me ana me tua me na second one na mframasa bubu no na mse akoye na asa akoye ye pato na afraid wo so ogini sika ompisika be na mse nde enye law opetu bum kwase nti oye na dwetọ bema police for ne soldier for atata me oye wase mema mbla bebo me bla ye soldier ni na mka zem de me abuso ni ba ya na me de masem beba te se ne kwe se wo for se mintua ni sika nto e tanya mbo a 1008 me de bebla no na mabu ni dua masem nya no no o se 1008 na me je no ti se wo pressure so hia ni sika me bedi da na meka da ban so ko mo bi anime tia ni sika man 1008 de beto ha odu asafo nkobusa na daka bo me boni dua me nka ni agro masem titi an na me dia mentia se kura ne se canopy no waya ma no wode atintim ho no wode ye na dwuma de agiska fine na de di kan frama bubu no pato an
ɛna ɔbɛbɔ wa maneɛ ɔfrɛ me phone so ɔbɛbɔ wa maneɛ akɔ so nyina ɛsɛ kɔtua wo ka ntua me ka woyɛ kyɛɛ no meyɛ kyɛɛ no free ɛna mframa sa bubu no second one ɛna msan so kɔ hɔ biom ɛna asa kɔyɛ maa no ɛfiri ɔno na ɔfrɛ me a mesɛ menkɔ biom de ɔbi ɔde ɔpɛ bi ɔnyɛ me afei deɛ ɛna wode twɛn na wobɛhu saa ɔfrɛ wɔ atwɛn na wobɛhu last time sam bɛtɔ nneɛma wɔ kurom mehyia ne town ɛyɛ aberante wode twɛn na bɔna so ma mentumi nkumi o menyankopɔn na ɛbɔɔ me wontumi nkumi kra ni hɔ meka kyerɛ no prɛmprɛ wɔ kurom na kyerɛ sɛ kwa bi so no wompɛ sɛ ɔde mmara bɛhyɛ wo nsɛm dabi ɛtu deɛ ba Asem Mpe Nipa sɛ yɛnkyerɛ baabi ɛkwan da masɛm nyinaa no na sɛ maame no yɛ n'adwene sɛ wɔbɛgyene 1080 no a di ma yam ɛkyɛ nyamboa mede bɛba woyɛ canopy no ma no adi mfie sɛn meyɛ 11 December bɛna 2 years but ibubu 6 months time 6 months time deɛ so wɔnhwɛ wind direction wate ne ka wie ɛnti wɔtaataa wo paa ɔtaataa me ɔne ba boy te sɛ me a aposifoɔ frɛ wo fan apo ne ba no na ka kyerɛ me sɛ wɔarepɔto me nam sɛ metwa aposifoɔ no sɛ menkɔ wie adeɛ menkɔ wie obi adeɛ sɛ bi menkɔdu bɛyerɛ no wabɛka kyerɛ me sɛ ɔboma aposifoɔ abɛkye me ɛnti wopɛ w'asomdue nti no wo sɛ wode ne sika bɛma no wabɔ ne dua sika bɛma no sika deɛ 1080 no membɛdi da metɛ kyɛ nyamboa a wofrɛ no no wɔ sɛ ɔgye tom sɛ ɔbɛgye sika deɛ ɔnyɛ wuladi memmɔ no akyire no akɔgyigya aka sɛ obi bɔ ndua meme na mabɔ no bɛka no pirempire ma ɔnkɔ nkɔgyina baabi a sɛ bi a mepɛ akyɛ sɛ mebɔ no akyire a ebi obɛtintin no wɔbɔ ka mede mede pusi no forward meme na mebɔ no menka ni agorɔ wobɛbɔ no wɔ ne store hɔ anaa bɛbɔ ne sanka metɔ bi aba tam no a mekɔ na mekɔtom shop mu nti meba no medu a wo mu apɔn mefa yi adehyɛma hɔ anka mepɛ sɛ no apɔ atɔ na nka mehwɛ akyɛ no life nti sɛ wante aseɛ na bi ne ho gu nso gu nkra ɔmfa nhyɛ wo a ɔmfa nka baabi a wopɛ bi a ɔmfa nya me mabɔ ndua ne ba no nso a ɔyɛ light adwuma so ɔno nso yɛ sɛ ɔbɛta no ma mi akyi ɔta light ho sa memena wɔyɛ ahwɛ ne ba boy te sɛ me a ɔyɛ light adwuma wotie mi a bɛdi da na ɛkasa no daaban obi animi mempɛ me ho asɛm ntumi sɛ bɛdi da asɛm no baayɛ no mpanifoɔ bi wɔ daaban a wode ato wɔ mu anim me bla baako me ne na bɛn ɔyɛ nkramuni fɛ ne masa salifu ɔyɛ adwuma wɔ daaban me nkyɛn bato ɔte pa ahoma tie bi a meka sɛ kwa wotie mi a menim deɛ wɔde kɔ akakyɛ me sɛ nyɛ mmara kwan so maame no pɛ sɛ bum kɔ ase a ɛkɔba asaa no deɛ na saa mpanifoɔ ade atoma kɔkɔ akyerɛ maame no ɔmo sɛ ɔnkɔ so anha wadwen saa mpakyɛw dabi ɔno wɔka kyerɛ sɛ wɔde nyɛ mmara mu wɔntumi ma mɛkye me okay na canopy no type bɛɛ no a woyɛ maa no mpakyɛw canopy no type mu bebree kwa yɛwɔ store anim hɔ yɛwɔ nketewa a matena sɛ ɛbu tiri akyi kusua wɔ ase hɔ yɛwɔ de aba so car parking hɔ yɛwɔ de yɛ yɛ no bi wɔ hɔ ɔno ɔde bɛyɛ no wanka ndwon sɛ bɛdi da mepɛ sɛ obi na frɛ me nɔmba bɔ adwuma mu hɔ timi na ma no ɛbɔ hɔ a wotwa ma no wafrɛ ma kɔhwɛ ma nti wɔfrɛ me phone so kyɛ sɛ ade pa ne tɔn ne ho saa me ba na bɔ adwuma mu hɔ ɛna me so adum to trɛ dɛ bɛdi da me ana mete ɔno obi animi menya adwuma fo ma adum to trɛ dɛ sɛ ma ɔda ama nti mewuro du no akɔfoɔ kurom hɔ mebɔ kwan ho pɛɛ enti woyɛ maa no no n'ani gye ho meyɛ maa no no yɛka akɔ ɛbɔ no meka sɛ magye no 2002 na ɔso ntimi ne ɛfom so a no bɛdu 1008 na sɛ adwuma deɛ ɛde adwuma ketewa ne pɛ adwuma kɛseɛ meyɛbɔ hɔ ma wo a ebi obi bɛhu a mɛsan yɛ bi ama no sɛ wɔde nipa wɔ hɔ na beginning no maa me 1000 na mede start me amkɔpɛ bɛsan de start na mefa me boys ɛwɔ daba ne ɛkɔ fese maa no waba bɛhu sɛ adeɛ no ayɛ fɛ na ani wo masa de boys aba pɛpɛ bɛsan atuo mu ka di bɛɛ 3 days na fam so ɔbɛhu adwuma no ntim balance ni mama wa na adesan de minti sɛ wo mpa sɛ so mama ya sɛ bɛdi ne ka no pio na mpɛ waba bɛhu no 3 days time ansa na wɔsɛn ne musika ama me afide ade na bubu a ɔkasa natural disaster ti masɛm nyinaa no no deɛ mene ne problem bi a no okay chief producer ne maame no atwetwe nkɔmmɔ yɛhwɛ na yɛnkotie no ɛfiri sɛ wotie nkwadeɛ na wotie owu nso ɛdeɛ ɔne maame no atwetwe nkɔmmɔ yɛnkotie no mepacho eka sɛ me to on be ye canopy maye ɛna me kyerɛ deɛ mepɛ no ɔn sɛ deɛ baabi a yɛyɛ teno mframa ne ba ano ɔden nti na me se wɔmfa dadeɛ no ɛmu odu ɛne ayi deɛ yɛ na ɔmo de hyɛ car park deɛ no dudu no so wɔhu wɔbɛyɛ wɔnim ne nyinaa yɛ ɛna wɔnyɛ wɔno na yɛ ayi dadeɛ no na canopy ne na wɔno no yɛ
Etu obema de oye dadie no why no the canopy na ba be so one de canopy no and I'm to you mate and I me oti me man wo charge me 2,000 and I'm send ne ba 1,008 but you see me too pa I and I'm to you into oti me man albas and I'm a man 1,000 eti me go an kran no and o kata me say wa wie aka balance nkran kwa na me wona me de balance no asande no me ba ya me ka no enye ene na wo ye wa papa yes no say eh aja me say no me see I ito ya na aka no wo hu ye na no gina ye e na de ni to street ne de ko fa ye e na de be na sa aja hu ye de nya ta already won wo ye canopy won ye da di o ni breadi sika no e na wo ye da de ne nketwa na wo di canopy aha e di be gu so ko no ba ha wa be be e na ka ke ma sa dia wo be de ni ye e na sa dia de ni be gu so adia ni ya na so ba ni sa su ye wo ni ko ye ni ya se ko ba e ku ana me competition what can the papa and to the and I'm a car, okay, now, and I'm saying, what's you? And I'm saying, okay, media, no buy a panel yelling, and I'm in my wood, and I'm good, and yes, she said, some money, and many more young, just it's after no man in Oha. Name pay you 1,900 and I pay your so. I can't compare the no. Yeah, you're net and they are read this year. And then a month Benny woman. And they focus on their nobody, and I'm say, what catching up that they cut them on or and what is spending in and just idea no young pop, young potential, and on one from my one better one year that you will kind of know you, and no dear need the year that young can think it, and what you said to come. And so I can no one no. Canopy need the what I don't know doesn't do a thing that doesn't do a thing. The thing and I'm a catcher for Saturday is coming in now. And just I could be a total 1 year, 1 year. Young crop, no question one so young old Sompa. And now, I'm a catcher and it's kind of our demand is saying it. It's a start I can make you up for talking about. And she said, what's how you see can now? Hello. Me ba me chese me chese se no o ji sika ni nyina. Hello. Me se no o ji sika ni nyina na. Hello. Hello, what you mean kan? Me tu ngo. Me se no o sa je ne do o ji sika de ma no ni nyina. Me ji mi sika na be de ma na. Won ba sika nya won fa ma me yenkwa. No nkwata de na me pe no. One time, no, I am a trainer one son of photo. None cannot be that. Now, what can I say? What can I say? Huh? What can I say? What can I say? Well, but at the end of the year, of the year, October move. October no. It's year we're bringing a numinum from my banana at the end of a year. My trust and the 2 months, my trust and the 2 months, not getting year. My trust and the 2 months, not getting year. What did I say? Problem. As in some years, I get to now, another at the end of the year. Not all can be say, or can be say, say, oh, for Sujin is canning now, that's what's not here. Now, what you cry now, Obi Bodia, and I would over for baby. And also, what can I say? What about me, dear? What baby? What about me, dear? The baby. Tell me to me, German and swear. Tell me to me, German. Listen to me, German is a one fat. Me, the one is you. One for the name. Listen to me, German is a one fat. No, Kenya, minimum. Now, Adana, mammy, Adana, Chicano, and Yashi, a Juma, and Oye, na fancy, I need you cry now, you know, Nipa. Adana won't chase woman, say, first, not chase woman went to ya. Say, said, when yes, it can be. Adana won't chase woman on
on fa sika no ma na fa sundue ma daddy o na offer what kind of phone so say me dey me kan say kudi na me dey me ti so man say kan ya so 18 say ne atwa mo atwam me pa cho ne atwa mo atwam say asem na me ka say adan na wonche ne bi na yanyi sika no mfa ma na wani me ka sa me pa cho say ne yewuram oti ase ne atwa mo atwam wa cheche wunse mu nyina mate wase na me ka say no adan na sabe wonche sika no mu na oma bie na umfa ne council na nka wonkoye because aye dan ya sabe ene ma ne yakra aye dan ya waboka kakra na nka emfa sundue mla montem na je se waboka etina mi se ba oyem suma mi kwache etina mi ka se ade na aka won be fa na de eteye no obi ona obi etesa no nka afano omo ne san ke si ana mi ka ti o wa san bi ya boni ba mu no o se o ni jabo ade na omodua wo se me pacho ti omodua wo se wo di sika no fo so gini sika na wo de man wo gini nyina bra wa ya de ma watena se na wo twekwa na obebo udua na wonu tase na wo ti da anta de ne ye papa ka ne so na kitchen sa de no be ye entese no pra entese no de ne ye papa na obi sika no wo sa ka se ma trans na wo twekwa obebo mu wo so tena 6 months wo si 6 months na wo tena se ye opa ope mama me tio wanu na de na ade no ade no ye na ade no de me kan wanya mame eno bo bumi se to na no ye ni sika no no se to na oje usika ni nyina na se wanya de dia ba bom nya na ade ne ye dia wati ma kaso 6 months ko bobom bia na me ji sika ni bobom bia sika no won fa sika ni nyina ye ntadiem opa ye ni nya samro mati me da se oyiwa yanko computer so gedi mra abedi ma amni so sika no yanko computer so gedi mra odofo ope bebi a wobekwa a yede mfidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na se ama wa yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi ana plagi a ede obeko omu ofidie mo aso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura ho no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244017556 eniji sene se omo ye free health screening okwa ombe check ni pedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahontofie What dom? Ama, afei na wo hwehwe odo. Oh, medofo pa. Ntawantawa bi wo wo ne odofo ntemu ana. Oh, odo somemo. Odo somemo. Oh, Jai. Sonim se medopa. Jumedie ibawa kwemu yawada na jubia. Efri nundu dikosi dumienu. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise eye odo somemo. Mecha wotaki changu bi. Yeah. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa
diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mo ho frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert Suma onyamija ai onyamija no beso Omayini Yaw Edubuachi Onyame akoa ya wieye bre wade tumi asene no ofre food for thought adesie nyina ene yankwankwa bi a how done so September Liberty Conference epepaso na bebaso Maranatha Evangelistic Ministry Kumasi Harper Road asemu ayakasa ho ye free asomafo se etiedio no nwochi temumi no akopempiensa Acts chapter 28 verse 2 to 3 Shaneson say we ye burning of arrows part 2 anapano sia pepepepe Brown, Kunkubejaye, Ayadami, 30th September, Kumasi Atum, Harper Road. Ajum to Freddy Jumtu, Betty Jumedia Papa, Minister Sete Champo, Yamami Mabel Archery, any resident worshipper, Minister Kwame Jedu, Wabet Sojum, Ajijumedia Papa, and Treffy, so how be those, Amani Bedaus, or Dan Ebidaus, or Yamidi Tommy, Amani Boy, or mine, Yaw Edubuachi, Nasada, no Pronsamso, now Benya Pa, Esan say, on Yanko Poma, Abraham Hunich, not soon indeed to take from, or Quadio Quadumam, can or dance support, or pay you, Yamema, Edia Hufedi, Ebekoye Fee, Bra, Liberty Conference, September edition. Oh, glory, hallelujah. Area, Abrantia bedide. Na asem wo de bedai no. Na duru baby a wan hwe yi aka enframa efa obi beka se ene ese na nye bedide na kotutu no oni nyankopon na atwema nso natural disaster. Enso so no ye ma me se eduabona bam dia na de nyankopon. Omna Samoa. Yo Oforisuo me das. Mamenchia me sofu penny. Sofu Jima, Crisis Life Mission and any wife. Sofu mame. Meka se ono so dane danyina no frame mame ba no office. E wo fie mpa body woni medi be Sofu Jima. Crisis Life so penny baby a wo bia no me ana me sofu pa no. Me chia pa nyankopon ya okese papa. Oforisuo asem we na da no ewom se yenua be men wa be kasa na duabo bi tato ba yen kire kwan kakra sabe yenim se manfo mu sisi bebo enframa bi timi fa mebu ama akotra ho a ye tie sabe yen ka ye ne an ho ya ye pu ani sie cha se na dade enframa e boy no ye ne hu se dade enframa na eni kwaze nkebu po no so de nyame pe ena otimi ye e wo ho. But se utie yenua be men komo ne maami nkomo ya canopy obi nso asibia ateki so many years emubuye eno so ho ana ye bebu sase since o started say eja bedi de wo ye canopy sa nkwanje wo je bi pen ya hwe no bi kogya ba bi akase bi na dwuma na nkoyi because canopy no enye dua ye dade na wo ka bibi se maame na transe be ye 2 months and as I say 6 months. 6 months. Or the man piano can canopy be so on so is more than that. Sem from akra be pejano kra na yes ahye. Ba ne maami de na wo se abubu no. Me hu ni bubu ne ban. Ana me hu canopy no. Se eye de an eye ase de bi ana se we de oton no ma wase. Be so san ka won ko de to so ma. Ah ye hwe na ye de ato TV ni so na. Ewo. Ana yetimi medical kase bebok akase kra no. Araga janshi baby from a 5 bebok kase pa opa etutu. Botu bubum. Bubum ni tutu pom pom pom. Oh. Ye bese. Ya ma me na do time a. Minim baby ani mfie du. Na utie ne kasa ene opani kasa say abrante bi abem na soja se mabem mema menyo me ba soja ni bi abebo ne de maami menua be me na ka na menye so se maami no so ankanka wonka etasi ya besre edu sa time na monhwe na sa no ma na bi wo bi ani mo me mfa nto nchen na bi soja ni mi bi police ni mema na bebo no mesre Oforisuo me kasa se me se me maame
me bana no obi di asem na odi enko ya meka cho se ma me jai Abransewa abrasewa onya ni bebe me kwa sama do kwa ka cho se ma me jai akwa dada din ho but anna edumre bi ho no a yene nipa na edumre bi a se ye maame anase ye nua ba anase ye busuani bi ya de a enka peacemaker nanka se ofie ho awo do be ma sumdua ba nko ofie ho a nanso be kom no na obi gina ne maame achi obi gina ne brother achi ya kai ka branti so sepe obi su de achi but ye ne ha no at of the day asumdua ne hia abranti the way we see canon some sifan was the first one ebubui and on what is zika kwa mpacho bitie ni asa on what is zika kwa ye ma me na ntua ka premeboa and the third one was side a baby no so mpebiem no so mpebiem na me hu canopy no na de ban a canopy kro ya ma me hu mpe canopy na wonyai no ma pata over so canopy asem ekan ye ni mo bi de so ya enframa fanso amubu ti asem wo yo ye ni mo bi wa wacha ne canopy ase se canopy na ye den se ye den he wo mo mubu tire wo de nkitikiti wo mo chikohwe obi atra ne de ase ga e ko be fo na de no mfia na de mfia no enzai ntutu eti ye bebu sase e ye den na mami nko ade de etutu ni akoye na etutu afede la sai de wo se wo mpebiem ena akofa nchinwaje wa bayo panifo so otu momo ne fo no na otu akuranchefo me mesre mi nwa be me bedi de ede na obedi ye no mesre edrume bi wa na obi de ha life e be se wo so ye kan e bit ma ba se ampa e bi a wanfa no papa e na ye se adwuma etasi e bi so on so na de na nkasa no e be si ti na meka se maame no ofo so etu enyo obi ana no peka o fefia yesi obu obetima sifie o sifie abehye kwaku canopy ni so eti we no kra no na je se ehyefom ashefom eti sanka be pakra na nke bia ka na soro no na ka wani wode ni nyina bubui eti ebehwe efom wono so ana de sha no na amazing work wana de sha ofosu aye no ma mi ebetima ba se ebi a metas na de ye no ebi a ahoɔden esheki etimi sisa ene betima ba se mframa no so afa ya etimi koya sa no mesi de nyame ye no huntimi nsia no kwan etimi si ba ni nyina akɔwie se ya maame no tie ne kasa wo je maame no mudu ba bi sa ya na ha dwi na emom ebro ne threaten ya de ene meye ose dumre bi ho no ma ye makusie ana ado etimi kowura kusi bom toto pressure ma me amenwa po kwabra anadwo broto nwuram emre bi atwam pressure ti ma otimi ye no ma bebre ye be say ma me no o da bi o se mbre bi o to nwuram pressure bi no mo so ba bia na me wo so ho fa na me ho fa me na me me chese ye timi di wasem ye mfa na me to nwuram ko yi o kwamra pressure ma so da enti on ye be sere o papa ya pressure wo se ye mame abo me ba bi e so jani makwa report o edumre bi no solve problem and solve problem ye be hwe papa isi ni sika no obedba ma no ni mo no nso obebo ni dua aba hei men kama ni gisa no ma no pa na so fosu ye hwe ni mfa no ma bentu yi okay maame so fi se bedi de betimi ame ye nyina ye de enwa bam ni ebetima ya de ne fofora because you can open masa odon second see na yesi eno de from market obi aba 7 preduasa ebedwiragu because can open na dwiragu mienu me nkwa so emo anwa se timi ko yesi dwiragu mienu sa e ka ba ku bi kura mpo de a ba we de dwiragu ye no e san ye na san dwiragu ye na anya yi ana sa de ade a oho se hwe ho okay because ye nwa be man duabo no to bo asiansa to bo asiansa duabo no e ko ko a e do de to bo usika no so ade ba no so yenye tobo ya bam ye ne maame ne bekasa ne ba na wo tata wo no onu ne hia ne ha because wo ye be ma na wo fia asem ba wo na sise wo gina ne ewe ne ade yi eto yi ne ade asudwe ba ya anya ne sa ne ye se papa yi enfa sika ne betoa maame beje onu so kobodua na se yeso sebe ya anya panimpa ye wo kwan ye fa so a sebe duabo no me manage no ma bi hu sa ba we de ye be sere ye be sere ne enwe ne enfa yi ento yi that's all pokwa bana bla ofosu on se dade ne na mehwe
Wọ́n sẹ́ dade yẹn ni wọ 1.5 2.5 3 emu duro no. Ne size no limited na mintimi hu sika dodo a wɔde ma papa ne deɛ ɛso. Wohwɛ na deɛ sisi wɔ deɛ a ɛnyɛ na deɛ yɛde sisi store anim ni. Wada wrong but what? Bia na ni sika. Hona me chi say bia na ni sika so saa deɛ a. Ba store anim pa deɛ. Wo de na deɛ we sisi store anim a. Oye adwumani a wonim adwuma wonim de na wo de saa na deɛ we ku sisi store anim a. Miminim metas mu kakra na deɛ mu kakra. Ana minim deɛ de si container anim. We a big container almost 4 plate. We have 4 plate na have 2 plate. I run one keten no. Sada mi ho no. Enti aka I was say kaminwen. Mi nim de ode woman e share de. But also ka chen say store kese nim de. Sa na de we sa emwa no. Ana de menya de mi chonta se. Yakubo we na no chem zan ko mpe car park na say no. Usika we ntumi ne car park. Car park no sa taw na yo so mo dwa no. Eno nka metin be 8000. Mo Abraham Bacho afro atemase. No okay, yento aso. Eti mi da asese mi nwana atemase. Eti maame no sika ana anson adwuma no. But me pa de se me na me kambla hu aka me mane fa na de wi enye because ebe ha no ebe gu nanim ase. Obi oye wede bia beka se de oye adwuma wi no wa anye ne yie. Obi otwam bia beka sa asema kire maame no. Enso na yisika na anson nipa no besi wo. Otase eti maame no mienhwe so ori be kan ho ne wato na de kama because na de we de in fact nana ko betima ko emu nye den o mesi mu nye den nana ko betima ko ana afi so no we ntimi mfa 2x4 edua no nua na guso ntimi mfa 2x4 afa kura ye 2x2 or 2x1 namboa e de betimi afa because unya nkura bata no efa de mu odu be hihi mo bia on the meche no ebesa efa 2x4 2x2 ebesa on container na eson ti o mu de sisi ye no de tapore ni guso so anu so de efroma be refa efroma bia be fa bia no ebe ko all the go etimi nwia se de bi nwomro kan mama ne modua nansa ye ne ma mentrase na kakra bia obenya de so ye nwia so no onkoto ne ma papa because ye ne ye adwuma ne ye ho ahomete ade no yesi ye nso o si fa ne sa ye bra misika no nipa no okoto ade no onim se toto na de mu o si manage eti manage system no ana manage aye o obosio abrotia ba mi ti ayenko ofo so be ma me na wasna me ncha ye tiefo biem na wase na de no nketen ofo so be ma ye nhwe ni sei ye po ya na esi ekira ase na yi ne nyanketo asawo but enframa no ode bo a unse ho no me hu se edua bi sisi ekire ho but baby ayi ne wana nkasa no ho ye prada da ya se enframa ekasa body anu ode a ebetimi ama na bu sepo no se mu odu kakra krampo chen we se na ebema emu no ankasa ne finfin betimi abu kire se esoro no enua ne a egu so no ene dade na bi omode to ano osedua na omode to ano no ena wono sade efom no so mama ne fapem wo ho eti finfin na ankasa no ahode bi anyina finfin wo sa dade ne shada nya de emu oden metal one na still one bi ankasa eti we se no nyam se maame no de ne sika so ye no minim sanka brantie ya ankasa bi amaame bi sika na wo de ba ne de entimi nye de wo se wo pani bi en wo hwe ya bia wanka bi wo ho be yam abrewati amadwuma amamia me pewe bi na me sika na bia we se de enso de opese wo ye no na we ne betimi aso ote ase asa en abrantie kwaye ma no de a wontimi mfa so bo mo no na mo be bia o ka se ye papa de he na ye papa na o se we ya be so de a en bia nso akwaya ma de afa bi no meka sa abrantie so wa mo amaame no kwan bi so visa woni madwuma ne dada wo se edum tu ayi ho nyina na ye ne de ade ho bedi de obo a eye one obi anim no eti bedi de one de on se adwuma ne bi wo na okoya amaame adwuma we ya me ba ba ya ma ne de store no wo be se wu sika nya ade ye beboa
ye won panyimfo mo mu ye adwuma ni bi won so a okoye obi adwuma ma na wonye dey on kyerɛ mu nkyerɛ nipa ne sɛ bia maame wo mu sɛ usika ni so na emum de opesa me dey ye no so no enya ade ebetimi ayama agina ye di amount e bia for usika ne to wonya bi kan ho a na me de aye papa na ma ye kyɛ sɛ ye beka sɛ bia ye pesika na na se ye pa adwuma ni nte no ene emagina de wo sɛ be so no so no me de akwa ya ma na sɛ cost 90 aso mo de so ne ya konso we ankose hwe ka na aba eboa mo asa akwaya na afi wo sase wo mpebie na ebofo so be ma bibia asem bia beba bia no anu ya na ye deka asem bia ni ho aba ye de sekan e na akwa akotwitwa da ni nyina no anokro ya kye se ese aduasa mienu egu enum ya na ye deka enti no se ba na se ye nya abotra asem ba nso so a ye ntu ye bo ase ani enya abotra ne ye hu kwan pa ye de asem ne befa so ama ye etimi atoye na anya sa na okasa bia wo de ehu bi wo de ntrene bobi ebo obi ofo so be ma ewia so ene so pamu hufu a woto ne be ma wo se wo pamu hufu a woto ne be ma a brantia no wo de police atata na wunua wo ba be ma ho no so tata na wogina we ofo so ba na obi sa ne sa ne tenten no ye se so ye 6 feet o hwa brantia 10 gram ogina ya wo de bia onka se ahoodin mu no wona oba na be ko anase sojafo ne placefo a mu de o mu tata no e bia no so ne o mu be fie so da bi na emom ne dia no wo se afa de wo se yoi omuna samu so ne kan ye wotu ohufo opamu hufo auto ne be ma eti afa de mi se yoi me de mi ni ahoode ma hoode woduabo mo eti ma me so se oji sika ni nyina de a kwan bi so no fo so be me ne ye adwen a eje ye da biara da efisa brantia no so yenka hu se adwuma no wa ba beye e na ase wa sa ba beye biem eti se o ka se bia o de ni che sika no eno de nka de kwan mu pepepe no fi se kwan bi so no abrantia wa mo ama mi sa ana wo so o ka che se sika na o de ba because ye hwe eyi ya post ye sisi wo ya eya mfiamfia dodo eya nketenkete ntia bia ma me store yi ne bia adwuma ya pesa me yama wo yi de enya de bia ye de ye beboa enti na fa sika le to wonya bi ka ho a na wo de na ma me ne se ne sika no na wo so agye na wo de akwa kwa bi so no wa amoa no ma me no so gina so ka se bia wano so abrantia na amoa ne nte no sika no wo gine krankran to krankran so a ofo so anya ne kwan no e wo sa wo no mu chem ene eda bia bi ba asenom emla no ba bia sia wo so de to no wan fa nto afri to ba bia wo so de hye no wan fa hye afri to nte no either say oni ni beche mienu bepe nya sa so no okaso de ache no so de ayeso ye nhwe ma abrantie ni sisi ma me sa evi so mu mienu nyina na ya manfo so na ba ye mplento ba akoso nti no ma me no omla from eno ba tampa de esi ye no eye nature obi antimi nkoka nyakopon asanya yi oyi katacha be ma na kai wo se bofo bi na wo ye wo to aboa bi na ayira mote ye aboa ni dwane ye e na wo be ka so nge de yen no ko ka so a wate ayi de ya na plan a wo so ka so anu oba be ku but o kanya mi asoma no de plan dem yey emi abema no okasa na wo se sika ketwa ne de hwe sika kese ti ne sika na nkasa na enso but we ne mfanye addition de ma ne se obi o ye obi ade a wo se na okasa adwuma ketwa na de pekese sure ya de ketwa na pekese entiefo so me ka mena se ni nyina mu no bre yi ye mfo so se wan chechire ma chire ma me ne sa adwuma bi o wa ye mfa ye so kwam de wa ye fia nsam ye no nyina ni di nya se bia wo pa adwuma ni nte no de a wo be ye bia wo fi se bia wo boa no but ewie ye nso nsa ba be wie wo bone se ekodru duabode ade nte duabode de onfa nto was sika no ye nso sika no akobodua na aka se dua no menya ma me ye ma me no wu a enye de nte a wo ba tampa ye sere beto nsa afre mu nyina na ya tena se one ne ba na o so ye light ye no na ne ba na tene ba bia se obeka light pole ofo so ye beto mu ye nsa afre mu nyina okay abadwafo akasa na duru baabi a yenka no kura kire damfo yense damfo agoro sana mi hunu de di kai abrantie wa yemfom so maame ne so wa yemfom so adentina meka sa eduru baabi a obi ani ho a wonnim ade a efe obi anim na de ti ameka tra abrantie so wa yemfom so bedi da yemfom so ne se wo hwe canopy na hwe store no size no a en deserve sa banchi nua we debi esusa etino wo bedi de no kra no wo so fradum ebesne koda ba nyina ye odia ebese wadwuma
sa canopy we no ebe se wadwuma the beauty of the canopy na nkasa no ene wan kasa 10 gram no kra no emfa oh yes emfa wodi ahwe nua no ankasa we bank nua emfa na wo kwotwe konna kwotwiri we ho otima say enti no say ya maame no sika so enti no meye adwuma ma no so obi twamu a na say o sandboard ebo ho say bedi the construction one canopy de ya obi ani wo ba befa wo because we na kasa no wo mu be TV ni me bedi dance say the beauty of this canopy no kran enye ena maame no so no esan say we ebo no nti no e de ohia canopy once no so ope car park wan ni bi no kase bi no fefefe no enu bi na betumi ama store we kura ni ma yefe ha eduru ba bi a store no nipa to mu ade no eye nyoma bi kakra bi na ya attract o mkoto ade o wo de bua wo de canopy ni store hwe enye abrewati akan we na hona ye say street sa street we no so no enframa ebo bia no bibia nso mframa nim ana canopy na kasa ni nyina so no nye enframa be fa no kwa ode ne beko enti anya nwanwa se ni mprenu ni mprensa so no ebibu ye eno ti akwa bi so no ye maame sika so ena bedi da so de ahumobro eso agina so se me maame sika so ade a ene the necessary material bi eso na sika no beso bia no me de be ya ma no ena no so asa na adwuma no we se ukoye adwuma we na so bi so wo ye canopy omfa wo se wo adwuma enti se ya nipa be wudie adwobreu ye besere ye maame na yasere bedi de ye maame sika na ode che no no sa the word me de che no ye muse ho se no che papa bedi de so se maame no giska so dia wano so be boni dua na che se maame de che no entiase enye se maame so gini sika no so a bedi de so dua no obo no so no ano den eno tije se Asem Mpe Nipa ye bam eno ntina ye yi otententu no we de ye tu afafom ya akọ mi akọ ye maame ho akọ ka chen se adune da ba ya omu fa flag no eto from na se eduru baabi na se ode kakra be ka no ho na wapagya na de ni mu a na ya hwa manyoma ye kama yes wa bedi de na ye maame so omra fom bedi de so bra fom wate ntiase na anya adwuma canopy no de nyame no kura nim ni emfata store no ansa esoro na nya fapem ase na nya fapem enti emfinfin ne de eni fapem bia wo sa fapem bia nyu canopy ti obi ani mu odu bi canopy fapem bia nim obosh ase ne sa tim David tie me ase ne ya ewura akwese Sompa kwa mtuma gasasa mimi si gasasa mimi nim nadim ana me make us one say ase no etu abrati awo betimi atwere canopy utimi twe no betimi atwere ya dade tie nya alomi no aka so obi twere na ebe mu emu ode dade anu tie dade de nya alomi o enya alomi dade emu ode na emom no hwe esoro no ahu ya de dadoa abubom am na nya fapem ena ase anu so nya fapem by finfin ni dia canopy we obi o he TV bia no sebe record manu susumi na so obeka se bedi da anya de bedi da de kwan bi so no na wase o na meka no wase wo chire ma store no kese ye no store no kese ye no o se wo bedi de se o se me ba mbusa se aduane be na aposi fufuo just also wa two pepatim also wa two pepatim container so et wo do pa ye musa se we won peti o ne kwasem we na ne kwasem sa ne ko ba sika ne so no abedi de no ni se ma mi sika ne ntimi nya papa enti also no anu so se bedi de adwuma enu ti na first one ni bu ye no oye di koye man no se bi won so a onya ba bia nkamfna man fa address si ho a enfa won say de why we say de aba ne ka we de nem from us we de oye na ncha da nye bad sao but ba bi esie no da broti ne de ogina hin enti ma mitia said ya woka sanya bad sa no bad de nya bad but obi ahwene fatana ni enade no utie me obi ahwene fatana ni store we no enade we mfata store we na we na de sa ajeman oh sani sika ajeman o sa ajeman na ye pro de ye chi
Opem so. Adimati and the rebel. And I brought you baby winner. Oh, Miss Midland, make I say, as you for you should be back at the job at my transfer. Or the far was no, baby, dear Wura. So far as you the concrete, the guasian. Aye, come on. Song pan. But baby, I didn't kakra. Baby, I didn't see no. Ah, your pajamas and a cassia there. I said that the Cassian on your pajam. Said that baby, one would die to me. See, I see a sense about 2 bedrooms. 2 years is obey. I pillars some more. You were there on more. Pillars in it. Gentlemen, who sit down and ye wait. What a room. Mommy, face it fat. You are Mamma and the bottom. Oh, Mamma, boss, who be big then better me can tell me that must because me mom that bank about car parking so I dance into Bampi will be there. Some point my arm. There was a man who more brony in Sika. I don't know. I'm one. They are not Sika. Your mamma and a moontie. Minim Uti, mamma and a cassan, so I said, your mamma. Your mamma for do age be Anna. On the post side. Now, but I won't do Flena. A back is a ban after now. My fellow mammy. Oh, my pleasure, but my pleasure, but no, I can't. And then, two producers for the pleasure, ma. Yeah, for Tony, or Flippy does have to be my mammy. Was one of the mamma. Where are we and in it here? When you would try some Emma, where did it? Men tell me, what that, young. And young Shana, Yania Mamisia. Minim lawyer be a year Jumapa. I drew a beer dance and be done. Who could drew her? Or shake case now, or to catch us say, wait, your cocoa to a M1. Jimmy Pa, San lawyer, and person may bond dear for this. Ucha Semucha no to cast a win M1. Yen see. But lawyer be also by Juicy can walk with before. What must I say? It's Asem Mpe Nipa. Yeah, so we so many people. Ah, yeah, you take true. Yeah, so many panko. Debbie, etinam di ka catch us say. Wo du abono de direct ni peku. E na ma me no so no e na adwene say sika no de chewo so a. E no so ya ntiase. What am I say? It was ma me ne kase bi na sante kasa no kan yo. Wo se sem de chewo so e. I no na make am. E susu ma se. Ya asem bia e. What? Because woman make crown castle no. Ubet my no me bo anwe ya obetra wonsa. Wan nya botra. What I say? It be did. Ne di be did busa na mame. Ani di no. Nya be did. Eni di. Oh, ho sa na bia. Bema wa ho tedi ana odi e wo paper so. Fato ye ma ho tedi. Di ana ma fa ye. Oh. Canopy mu a. Catch my make up with boss. So who did the party? I can't operate 9 days, Mr. Boss. The better can say, you must have a temper break. Nam to Suda like Ghana legend. Said more could tell her here. To them, said more who couldn't and I make what I might. I was near Femi, Kwame Bogot. Kwame dear Bogot. You call that band, them changing, but Kwame dear. Catch it. Now Bogot to us, I say, oh, I say, oh, and there is a. Yes, actually. The two drew that banner so be jabbo control naturally. And there's a free baby I'm meeting. A two change up. Oh, you did that. Now, me far be did then. I told me also. Say, me, I'm toast wheat. Do be did. Oh, but what was enough? I know when I may pay you. There's a Kodibon 1 hour. Kwame be did. I know the Bogot. And of course, that ban was the Bogot, Major Homen Fanco. Now, what school near Frozen? Oh, what school? Papa, the home here, Stephen Quache. But a man winning. Why did they come and see? Class meet for name, my bush and phone in him. Now, no more Frozen school. School, dear Stephen, Nanny, family, teacher, and Madame Fleming.
na wo Stephen no Bible mu Stephen na ayo now this school near for say school they said yeah me papa o jina ni guy name bia Stephen no no say school man said dan kwankwa atiri me check jina ni guy name bia me ya to guy name bi na kamenko yes school apela tutu oh that was na madam for no for say Steve Stephen dey tini e fene Steve Stephen kwa chana no bi ndo ni bedi amabo we no betima konfirm mo ho ba unim duabo pa ho me ba cho me o 39 years mo duada me ya o ka mitima bod mi ntimi nane mo bi da wo se fese ya wate me ma o ya 12 wate me ma me ya le da ho me pesika he no de no be be dim sika ka me nya me o ma mi na da so tell me say anyare tell me nya akwala me go 40 years mo na me ko no ya ne yanso son semfo so abate wa o case we no ya de share tu wate ya be wende di ya to why de na maka me mo duada me bokwa mi ntimi nane me ma no mo bi da me ba maduma me poster ba car parking ni so they say me ba akwa me duan ma me bi 2000 so me permanent ma no worry oh me pa cho wa worry kwani me wale bedi de no ma so e ka ko kakra fan sense awa le na me tiase din wan kasa ni ma se kira na de ntina fa bedi de ho to ho so me din de if you din ne fa me kwa me bedi akon din de to me fie no a bedi akon if you me ma me okunti yesi ala ofem bedi akon ti me te mo fie ne China me ho se minyu no na me yi bedi akon no me se me mpe bedi de din bedi akon no ma me na wan kasa mapel oh yes dear me do ma na me pema kawasam e ma pel na me se me do ma na me pema eni akwa mi sa ni din a wo kan yabes wa santeman pon papa bi ne efe no adia na ekwan a wo fa so ebe ye sofo onya sika no duru ba bi no okoto ande to adide te se de abrantie yi ekan ti no duru ba bi a duru ba bi no to se bia na adwuma no yomu no yakopon to ne nsam ma for se kwa se wo ye okay nti na me busa se bia na sa ya besen so bible ni dina se kire ne ye wo yaw bra obom pa ye kire nyankopon se won sesa ni din no no ma ne mapamra no so em se bi na we se nso so nde o se onye ompe bia be dia ko bia so ko man asam is no man ba bia fe opetu da mpenimfo se bia te so fam no mu fe mo fa ebi o mu chen okola wose akuro bi so man hene but one thing so for sure akuro ndia ba bia bedu bia na we se bra ho ase nipa pemasam man kan nambo no bia ni asam woni me ya kan se kwa me ba o ma me ne ba no so no so wotie ne a dia kan no ene no o ma ne nya adwuma oh yeah woni rice so tata da no me pa cha senior o no ye jan wan a ontimi na soja asam na odana no police no famra crash ma men ka se mi chose obi se obebo wa ofiri wani mu ba se oni mu kwan obefa so ana ne beko bebi anu afiri wachi enti de ye to nkrama ne se asam na beto ha ye de hia tum enti sa tata no na de kocha police ade kocha mama soja fo obebo eduru mebi ye kasa ye eduru mebi ni pa no ko no obewu ni wo dada enti ye hwe kasa ye yie wo de twen na obehu enti abesa ne ba ma onya botre ye beto ensa friend producer be friend ni enti ye de na si asem that's why na me ka twa to say soja no work no ko no boa ni soja ni wo fi chen wono to no ka na msu mi de pay yango senior ma ne pompono ha wate but me bedi do be nsa me pem ho asem so be frɛ phone so na asa wo tsewa me din ama Melin Koma me bla pani de otwa we movie actor no ajako bedi de me Mpe Nipa be frɛ ne phone so na charge me din ache so hia me nya akwala sebi me ma me ko ite asem na mto so it penny for ho na so mo boy okay ati kwame bedi de yenyiwa power no emfa nto nche nyame ya adom ebehu maame no ni apo asem wa asem no pomasi bere wate enu ti ena Sompa Asem Mpe Nipa ye wa ha ye di dwuma wate ma say ye ne maame no be kasa wate medamo mpenifo ase se me de masam bedamo na mekun me Osei no me no nyanu tama mewu
no mfe yi wobɛka so bo ade bɛkyɛ no adane afo ato no ko me nkɔ yɛ ɔhwe to nso no ka wasɛm a no ahwe na wotumi hyia me wanwa abo sɛ chi me ya gani o de twɛn na abɛhu me wotumi nya me hwe okay me de me de me ka ya man for me hyia mu ana me da ma sɛ me de ma sɛm ba yɛ mo so ma me kwan da ma sɛ pa nya me nkam ho okay nya me tia sɛ ancha yɛbɛkɔ tachiman na asɛm a ɛnɛ ɛtɔ so mienu no ɛkyɛ paw sɛbe mpraduasa ɔmanfoɔ dodoɔ no a na mani ɛna asɛm kɛseɛ bi a ɛfiri tachiman atɔ pono wei so no ɛnya asɛm ketewa hwɛ ɛduru baabi a madika kasa santema no ɛwuwura ɛno nti wɔmanfoɔ bi a sɛbe mpraduasa sɛ nyam kɛse korɔbea sante kɔtɔkɔ hene santema wura na sɛ atu ɔtɔ so mienu sɛ obi ka no ntam a ɛduru baabi a yɛbɛsrɛ sɛ moman asɛm no a ɛfirifi kɛsie mu aba sɛ ɛmfansi sɔkwae ɛnsɛnsɛm bi a ayɛ nsase no mɛsrɛ sɛ mpanifo a wɔ hɔ mmeranteɛ bi a wɔbɛtena ha ɛkaeɛ no sɛbe mpraduasa nkɔdaa no wɔbaayɛ no paso pa nwoma soɔ no ɛnyɛ wɔ mo anum dɛ na mmom sɔkwae ɛnsase a wɔpɛ ne yie yɛde bi to galamsey na yɛtontɔn bi wɔ abra surveyors ɛntumi nkɔsusuyɛ no ɛbɛduru baabi amanfoɔ bɛsisi wɔn dan no na demarcations ansa ankasa a yɛde design sɔkwae kuro no ankasa no na ayɛ basaa mmeranteɛ bɛkasa yɛate sɛ mpanifoɔ bi abusuapani na ɔkasa ayɛ no wɔde matwofoɔ bi ɛɛtaataa nkɔdaa no mɛsrɛ abusuapani ɔntɔ ne bo ase mɛsrɛ abusuapani no paa wɔntɔ ne bo ase ɛfiri sɛ yɛka sɔkwae a ɛyɛ asantema awuradea ɛna ne ntam kɛseɛ atɔ asase no so ntam kɛseɛ no tɔ asase no so a wo abusuapani a ɛbu sɛ wonim paa nanso so yɛse nsase bi a ɛnsɛm fra no wogyina mu a wotɔn nkɔdaa bɛkaeɛ a adeɛ so a ɛni aduane sɛdeɛ me nana ne ka kyɛnse a wode ba yi wode fa bɛgye aduane deɛ mede ma wo ana mede ma wo watema sɛ ɛkɔda pɛ ne yie no ɔmo abɛka sɛ awia mbom ewiase nyinaa ntie bi na asantema wura ntie bi na mpo ntam a ɔmo aka no ɛni kwa sɛ mutwifa so ɛkɔda kɔmbɔ ne sɛ ya wode matwofoɔ taataa hɔ wonim sɛ ɔmo gu nso gu nkra abusuapɛ ne wo ne yɛbɛbusa wɔ pɔkɔ abena wokɔ hɔ kɔsi sɛn blawa dawroma osma me yɛkɔ na yɛkɔ so no ampa asieyi a yɛ nananom ɛsate sɛ ɔmu wu yɛ de sɛsie ɔmu ne kuromanifo no yɛatɔ hɔ ana